ne ye bom pae to me wura ona kasiye ane animu nyam ne ahoden ye wodia ye da wase obambo pa no hwe so pa ena nso ya bo wani mu bio ene me se obi sane abehwe yen na yimfiri anko no na ye kɔ ani ji akasiye mu ye da wase o Yesu din yi mu amen. Ede Nyankopɔn ase iguso ehwe wiase ho adesua no na no ye ase a ye anwie gentile world no de na ye part 2 amama wiase no ofa to so mienu gentile world part 2 ye hu nse e ka wiase a ye cosmos asa me esua ho ade yi cosmos a physical world a ye ni wiase ye de ani huni ebi asase kopem bia no ehun nse Nyankopɔn de wiase asi asase so nim nse mo wo saa nimdie no na ehun nse etimi de wiase nso ejina ho ma nema bebre etimi use wiase literally world a cosmos no it can be used literally or figuratively na enan ya disua mo no ye hwe wiase a ode ejina ho se amaman ebi wiase a obodin wo verse bi abegenka mo no hono de enye physical world a eda wa de ani hu nyina ho asam na waka kosie nimu eye odi agina ho ma bibi na minim say engosie no ebebo wa bebre pa nti odi wiase agina ho ma bibi no contest no oka Bible no contest na ebe kire wiase na obodi wo ho no na ebe kire se we de odi agina ho ma ade we ana wiase no ho asam na wo ka na no ye ka ye ho ye won say ye wo gentile world ho ene ye wo ye ka amama wiase ene ye wo Judafo wiase Jewish world nti difference can see eda amama wiase ene Jewfo wiase ntam Nyankopɔn ma ho kwaya ade so na ebeyi ne ho adi pa ye pa na yinim say Awurade ena eje Israel ena de wo mo eye oman na edume bi a Israelfo Onyankopɔn na edi wo mo so odina sempa ena na edi wo mo so ena wo po asempa no ena Nyankopɔn so epo wo mo. They were rejected because they rejected the gospel and adisuya me ehudi enti a Israelfo Nyankopɔn po wo mo ene amama no nso a ogie a Nyankopɔn ogie yeye ni nyina no ebe di ka kan Nyankopɔn asam no wo Romans chapter 11 verse 12 and 15. Ebeka 11:11, nyaka 12, nyaka 15. Romans 11 verses 11, 12 and 15. Osina mesemo se osunti se wo hwe ase. Da bida na emum enkwagye na mo ntre ho no so ebeye amama mufo dia. Se ebe ma watwe ne nkunu verse 12. Na se won ntre ho no da ne wiase ahunya ha na asem ne wo 12 na won ntre ho da ne wiase abo wiase bi ne wa se eda ne wiase ahunya na won twidie eda ne amama mufu ahunya won maye be chensa asen nada 15 na se won to a woto won twene ye no eye wiase mpata edie na won gie no ebeye enye enkwa a efiri owufuo mu sa na ye de ne kan no ase o se Israelfo no omusunti se omo hwe ase ni mo che se enkwagye no enam omo ahwe ase no fallen no Israelfo hwe ase firi Nyankopɔn ho Yesu Kristo baaye no Israelfo na anyi na ani omo pum Isaiah no to omo suntiye to omo hwe ase enti omo hwe ase no ana fi ema amama mufo nso inyaye ho omo hwe ase no afi ede ahonya bi aba Gentiles amana yeye ana waka sese omo entere ho no baslaide no abani wiase ahunya yese ase na dani ewiase ahunya ha wiase obodi ha se na nyame bo aye ebesua akono mfa nse mutiri mo se enya eye cosmos de nanso nya wiase a eda ho yi a de ani nyina hunu Israelfo ka ho bie ne ho asem na woka nimo we ne de eye wiase bi a Israelfo enka ho ho asem na woka ndi mo mfa nse ya adwene mu endi wo se 15 won so no se na se won to won twene ye no eye wiase mpata a reconciliation of the world ewiase
ɔse Israel for no Nyankopɔn to wɔn twene ye no ɔrejecte wɔn no na wɔde pata wiase nti yɛbɛhwɛ reconciliation of the world wiase Nyankopɔn pata wiase to wɔto wɔn twene ye no na Nyankopɔn se ɔbɛka wiase nso yɛne na bom baako ɛno nso adesua ebeyi na di mmemfa nso yɛ adwene mu the nti Nyankopɔn yɛbɛhwɛ the reason for their rejecting and our acceptance, the reasons for their rejection and our acceptance. The entire Nyankopɔn po Israel for any the entire Nyankopɔn agye yɛn. He said the idea is you say wapo Israel for no. Na po ɔmo no nso no adani wiase nkwagye ebie kwan ama no. Na de say obi a manager bi a ɔwadwuma mu na ɔyɛ bɔne na eyi na die na ɛnam so ama nipa bi wɔ nso nya promotion enti bɔne ɛtɔ no ɛde papa nso abrɛ wɔ bi bɔne ɛba Israelfoɔ so no ɛde papa nso abrɛ amanamufoɔ na ne yɛbɛhwɛ ho asɛm na ɛne na wɔka wiase sɛ to wɔn twene yɛ no adane wiase mpata yɛbɛhwɛ wiase mpata no momfa nsɛm adwene mu sɛ yɛhwɛ deɛ nti a Nyankopɔn pɔɔ Israelfoɔ ɛne deɛ nti a wɔgye yɛn ɛna afei ahonya bi a aba amanamufoɔ yɛn so ne nyinaa no yɛhwɛ na ehu sɛ deɛ nti a Nyankopɔn pɔɔ Israel man sɛ because of their unbelief wɔn anyɛ ani Nyankopɔn asɛmpa no baa wɔn nkyɛn no wɔn anyɛ asɛmpa no ani edi wɔn anyɛ Nyankopɔn asɛmpa no deɛ ne wɔsɛ Nyankopɔn nso ɛpo wɔn na Nyankopɔn po wɔn no nso no ɛna ebie kwan ɛma ama no by their unbelief the way had been opened to the Gentiles wɔn anyɛ ani no ɛna afei ama ɛkwan abie ama to their rejection of Christ has resulted in the enrichment of the world. Omo Yesu Kristo no ɛna yɛn amanamufoɔ no yɛnam so anya ahonya kɛseɛ paa na yɛsua kɔ ndi Jewfoɔ no sɛ ɔmo po asɛmpa no ɔmo po Messiah no ɛna ɔmo anyina anie ɛna yɛn amanamufoɔ no nso yɛgye ne diiɛ ɛna yɛgye Yesu diiɛ no nso ntino na afei yɛnya nkwagyeɛ momyɛhɛ no nso sɛ Messiah no ɔbaeɛ no ɔne nkwagyeɛ gyina no soɔ ɛna Israelfoɔ po no asɛmpa ɔde ba ɔmo po asɛmpa no gospel Israelfoɔ po asɛmpa no ɔmo reject gospel no ɛna yɛn amanamufoɔ nso deɛ nso yɛ accept gospel no and the Israelfoɔ reject the gospel they were rejected also they rejected the gospel so God rejected them so ɔmo no they were rejected so Nyankopɔn ɛpo ɔmo because they rejected the gospel and also God accepted us because we accepted the gospel Onyankopɔn gye yɛn we say yɛn nso yɛn gye asɛmpa no mo yɛn nso anya sɛ bi a Nyankopɔn gye amanamufoɔ no kwa Nyankopɔn wa anya amanamufoɔ no ko yɛn yɛgye gospel na di Yesu baa ne yɛgye natum ɔmo nso de ɔmo apo Yesu no nkwagyeɛ ɛnam na so ba no nkwagyeɛ no nso na akɔyɛ ewiase ahunya salvation no ana Yesu Kristo no unya gye ne didi unya gye ne atum wie a amanamufoɔ gye ne to mu no adane ahunya kɛseɛ ama yɛ asɛmpa no de ahunya kɛseɛ na ɛba ɛde Israelfoɔ no apo saa ahunya no ayɛ asɛmpa no ɛna amanamufoɔ de yɛn nso yɛni bie wɔ ho ɛna yɛgye yɛ nti yɛgye di yɛ no yɛn gye di yɛ no our belief no yɛn gye yɛgye di yɛ no ɛna de salvation abrɛ yɛn ɛna ɔmo nso po yɛ ɔmo nso ɔmo reject gospel no ɛna afei ama yɛn nso Nyankopɔn nso apo ɔmo mfa nsɛm adwene mu so they rejected because of their unbelief and yɛn nso no because our belief no nti no Nyankopɔn nso agye yɛn nti nkwagyeɛ nam Israelfoɔ ahwe aseɛ so abɛyɛ amanamufoɔ dea Messiah no ɛbaa ne die mu nanso ne deɛ anyɛ no Israelfoɔ no Jewfoɔ no esum asɛmpa no tweneeɛ asɛmpa no baa ɛbɛto ɔmo som tweneeɛ ɔmo fa ne sɛ deɛ ɔbɛɛ wiase wɔ oklem sɛ ɔne Messiah anyɛ ɔno a nti ɔmo po no pɛ ɛna asɛmpa no yɛde yɛsɔ mu twe mo apode a yɛde yɛsɔ mu twe yɛn sɔ mu no ara no ɛna de ɔgye ɛbrɛ wokenkan Acts chapter 13 46 to 48 a wokenkan ɔmo ntwerɛ mo kɔfie a mo hu sɛ Israelfoɔ no meka kakraa bi a wɔsɛ 46 wɔna Paul ne Barnaba de akokoduro kaa sɛ ehia sɛ anka wɔka Nyankopɔn asɛm kyerɛ mo kane na nam sɛ musom twene na mubu mo sɛ mo nsa daa nkwanti yɛdane yɛn ho akɔ amaama ne nkyɛn asɛmpa ne baa Israel ɔmo na nasa nkwagye ne ɔmo dea nanso no ɔmo no apo asɛm no
and one more asem no afa ebie kwa ma gospel na afa ebe preach ama Gentiles and ma Gentiles nso Awurade adaro ma han kase bi apia ma ye ana enkwanye kase bi aba ma ye ana ahunya kase bi aba ma ye ti Israel fo ahwe ase no adane amaman ahunya ti ya mama mufuo gye agye asempa no na yagidi ye no na enkwagye a eya ahunya no ababa ye nso ye dia na po Israel fo po Messiah no nso no ene gye a wo mo anyi na nie no nso no na omo so ehwere enkwagye kase pa ndi se ne de na fa eni kan tia se ese no se Israel fo esa agye Messiah no tumudi a na ombenya nkwa na nyame boy behwe se bia po nyankopon apo mo ay total rejection ana se bia na se final rejection ana ko e total rejection ho ene o final rejection ho ene o temporal se ne bia e temporal ni mo nya final rejection se wa po man no kura so apo Israel kura se ne Paul kura se na ko Israel ni nyame boy no so ebesua ho asem yan hwe wa se wa pata ya ni wiase se ye kenkan wa se o mo ntere ho no ama wiase anya ye ho asempa ne de hunya brɛ ama wiase obodin ha se no ana wo se po Israel fo no so po Israel no so no adani wiase mpata se po Israel ana ode apata wiase ya ka se wiase ya ka reconciliation akoye se bia for instance kura se bi obi kura na ne yere na o montam watete na bi o mo ja awade na fe de ye sa be kan ma bomu biu de na de awarija ya ne ba ya ne ye afiri ho ene ya kan ma bomu ene ya kan reconciliation bi a na se o ka obi na obi abom ase no amama no ye no eni Nyankopon ya aka bone ewo ye ni Nyankopon ntem na Yesu wuo no na abayi bone na afiri ho ma ye ti Yesu wuo no obayi bone afiri ho ma ye no afa de ye na Yesu wuo no so no afa de Nyankopon akan ye ne Nyankopon akan ye amama mufo no ene Nyankopon abom mo ye no nsu samre yo omo reject gospel no Christ no na ya je Christ di ye no de na difference na we ye Nyankopon ntem no afa say differences no afa de afiri ho endo Nyankopon akan ye ne ono abom to reconcile ye ne ono samre de ayongofa beda ye Nyankopon ntem o kan Nyankopon asam no ewo Romans chapter 5 verse 11 so a when among kai was in a bra ye atamfo no onam ne ba no ewuo so apata ye ne Nyankopon ntem afi mumu apata ye obagye ye nkwamoro so woni nkwamu se Yesu wuo no abebie kwa ato amama mofo zambe na bone ewa ye ne Nyankopon ntem yete summu na Yesu ni wuo na babo kwa ama ye ti ya se the reconciliation aba wakan ye ne Nyankopon abom ase ndi ewiase obodi ase ne ebesua ho mfa nsem adwene mu ise amama na ye ka ho asem se wapo Israel fo no Nyankopon apo mo na po mo no na abie kwan so ato amama mufuo na amama mufuo nso ayigina wo se ewiase obodi wa ase no yanso yenya ye ho Yesu yakọ no amesa ase no ebe yine ma bebre no adi it is all kind 1 Corinthians chapter 11 7:11 na wo ka se awarefo itime so obi ne nire ntem atia sa ada so ngware biu nya sa ada man ka mo humbom o ka enka bo mu ye reconciliation sa reconciliation o yuso ase se wa kan ye ni Nyankopon so abom Nyankopon no wa kan ye amama mufo ni Nyankopon abom na de kan bo mu ba ye no asempa no ye gye ye no asempa ni ho bi odi anka bo mu no free ho mfa nse mo adwene se gospel no na akan ye ni Nyankopon abom amama mufo no na gospel no na atete Israel fo ni Nyankopon ntem ti gospel no ma mienu de kan bo mu ba na de entitimu nso ba asempa no aka ebinum ni Nyankopon abom na asempa no nso no atete binum Nyankopon ntem na yene atete yene akan ye Nyankopon abom no ene Gentiles no ene ofre ewi ene oyusu wiase ma ye ha no yene Nyankopon nya anka bom no yene yenya hunyade ye no aye salvation no mfantum utirimu ti Yesu wuo no ena ama yene Nyankopon anya yenkofa nti se genka Nyankopon asem no kora wo Ephesians chapter 2 11 to 12 o se ndimo nkan se mo anka mo ya mama mufuo honam fam na wona wo frɛ won twetwetwa no a wo de ensa twa honam mu no efrɛ mo monto no mo nkan se da bi ho no na mo ni Kristo ni twaka bia na mo ya ananafo a onye Israel manba
ɛne ahoho bɔhyɛ apam hodoɔ no ho ɛho na muni ndaso bia na muni Nyankopɔn wɔ wiase na afei deɛ Kristo Yesu mu mo anka mo wɔ akyirikyiri no mo nam Kristo mo gye mu abɛn afei deɛ ɛkenka yɛ kyerɛ sɛ afei deɛ akane no ne yɛ amamamufoɔ yɛ abɔsɔnsɔmfoɔ yɛ mamufoɔ inim Nyankopɔn bosom na ne yɛ som na afei deɛ wɛde Yesu wuo no afei deɛ bie kwa ato ama yɛn na Israelfoɔ wɔ din bi ɔmo de frɛ yɛn ne yɛ ananafoɔ ɛwɔ nkwagyeɛ ne ho bɔhyɛ Nyankopɔn bɔhyɛ bia ne yɛ nka ho bi na Yesu wuo no afei deɛ bie kwa ato ama yɛn amamamufoɔ na ndi asɛmpa no a Israelfoɔ rejecte yɛ no asɛmpa no afei deɛ asɛmpa no nso ɛde wɔgye abrɛ yɛn nti asɛmpa no ɛde ebi kɔ sum mu no na asɛmpa no nso ɛde bi nso ɛba han mu na adanka Nyankopɔn sɛ Israelfoɔ no they were rejected they were rejected because they rejected the gospel. We were accepted because we accepted the gospel. We had no gospel no yani I accept it and I accept it and almost reject it gospel no Nyankopɔn so reject wo o reject Nyankopɔn asɛm Nyankopɔn ba reject wo o accept asɛm o di asɛm to mo Nyankopɔn ba gye watum nyama mienu o reject asɛmpa no ama Nyankopɔn reject wo anansɛ o accept the gospel no in good faith ama Nyankopɔn so agye wo no egyina wa wo so yɛnhwɛ asɛ no yɛkenka yi ayɛ Romans chapter 11:15 no edi ka ate asɛ sɛ wɔse na po a wɔpo mo no ɔto Israelfoɔ twene yɛ no ayɛ wiase mpata yɛkenka wɔn fa ntomo tinu pa wɔse 11:15 no Romans 11:15 wɔse to a yɛto Israelfoɔ no twene yɛ Nyankopɔn ato wɔn atwene wɔareject wɔn wɔapo wɔn so ɔno wɔn ne biribi ayɛ bio wɔn nyɛ ne man bio ɔmfa wɔn ho bio na saa deɛ esi yɛ no ama wiase no so yɛnyɛ baabi ahyɛ asɛ obi agya ne yɛ no ɔbɛwɔ awo afei ni ɔbaa no a bɛrima no ne kɔne ne ɔwaa no wɔagya no wɔapam no afiri fie ɛna wowɔ nya kwaa bɛhyɛ hɔ te Israelfoɔ no nso saa ne Nyankopɔn ware wɔn no wapo wɔn abaregya wɔn a wɔn divorce bill wapo wɔn ɛsiane sɛ wɔn ntie n'asɛm asɛm ɔkan no wɔn mfa na ɔsɛ ɛna wɔn nso wɔn ntwɛn wɔn mfi no na wato wɔn atwene ɛna afei deɛ wɔbɛka yɛn amamamufoɔ a na nka yɛn nsa hwee no ɔbaa bi a na nka bi a ɔne yɛn ka awareɛ no ɔmmɛ awareɛ no koraa no afei ɔno mu anya kwaa bɛhyɛ hɔ te afei deɛ yɛn amamamufoɔ no ɛna wɔse po a wɔpo Israelfoɔ no po a yɛpo wɔn no ayɛ wiase mpata yɛde apata wiase yɛka sɛ wiase mpata a ɛyɛ wiase a Israelfoɔ nka ho mɛbɛba so ɛyɛ wiase ɔbɔ odin ase no ɛyɛ wiase a Israelfoɔ nka ho wɔn nka ho saa mpata wei reconciliation no ɛyɛ yɛn amamamufoɔ ana Nyankopɔn apata yɛn yɛne Nyankopɔn ɛɛtwe bibi difference bi yɛne Nyankopɔn ntɛm bɔne bi wɔ yɛne Nyankopɔn ntɛm Nyankopɔn de yɛ bata ne ho ɔnyɛ yie ne mu afei deɛ ɔpo wɔn mo no na afei deɛ ɔbɛfa yɛn na deɛ ɛwɔ yɛne ne ntam no wɔayi afiri hɔ na afɔ ɔde yɛ aka bom na ɔde yɛ aka bom ne yɛfɛ ne nka bom ɛna yɛfɛ ne reconciliation afei deɛ ɔreconcile yɛn deɛ na ɛda yɛne Nyankopɔn ntɛm no afei deɛ wɔayi afiri hɔ nti Israelfoɔ poɔ no to wɔn twene yɛ no ayɛ wiase mpata yɛka sɛ ayɛ wiase mpata a wampata ama Israelfoɔ nka ho yɛn na ɔpata maa yɛn te ewiase ɔbɔ odin ase no yɛn ho asɛm na wɔɔka amamamufoɔ ho asɛm na wɔɔka momfa nsɛm mo adwene mu amen good nti ehun sɛ ewiase oyusu na ase no oyusu no figuratively ewiase a Israelfoɔ nka ho ewiase a Israelfoɔ nka ho mfa nsɛm mo adwene mu sɛ mebesi Romans chapter 11:12 no ɔse wɔn ntere ho no ɛde ahonya amama na ewiase nya ahonya ɛna about 15 wɔn no nso no wɔse to wɔn twene yɛ no nso no ayɛ wiase mpata ɛna yɛn sɛ yɛhwɛ wɔn mo yɛapata ma wɔn mo yɛka sɛ yɛapata wa ɛyɛ mpata bi bibi wɔn obi ntam ɛna yɛyi ade na afiri hɔ ɛna yɛaka mo abɔ mu yɛreconcile na saa reconciliation a yɛka ho asɛm no Nyankopɔn ampata wɔ Israelfoɔ ɛne ne ntam differences na abɛda Israelfoɔ Nyankopɔn ntam ɛda so wɔ hɔ yɛn differences na nkɛda Nyankopɔn ntam na afei deɛ afiri hɔ enti wɔpo wɔn mo no wɔto wɔn twene yɛ no wapata yɛn afei Nyankopɔn wapata yɛn
ewiase mpata no enya mama mu fo dia nipa se na e wode ma se omote ase very good yekoso yesua no yadi ka aka se wadi ka po Israel fo no wato wo mo atwene so this world without this world without Israel is used figuratively sa wiase a obodi ase no a Israel enka ho no mo hia no nso wato Israel fo atwene was already yadi ka ase se mato wo mo atwene to mo nka ho biu ana me dia pata ma wiase nti ewiase a Israel fo nka ho no ne yeka ho asem o yato wo mo atwene ana odi apata ma wiase se Israel fo ka ho dia ana nka ye the whole world mo hia no nso but we wato wo mo atwene ana odi apata ma wiase ana Paul kasa banyina oka amama no ho asem se ye ne Nyankopon age ye ye ne Nyankopon age ye ye ne wosum mu ana ne Nyankopon ni bibia ye ana difference na wo ho no wa ye afi wa ma ye ti ye hia no nso nti ewiase a Israel nka ho no wodi agina ha ma bibi nti ewiase Israel nka ho no yesi ewiase Israel nka ho ye fe ne se mo nyina Gentiles ewiase Israel nka ho no ewiase obodi ase ni Israel fo nka ho was wadi ka to mo atwene nti yane a obo ewiase we no obodi wa ase no nkrofo bi a Israel fo nka ho na ewiase Israel fo nka ho so Gentiles ewiase se ewiase da ho nyina so Israel fo nka ho de a Bible mu no so Israel fo nka ho de a Gentiles ene se ne abasa na o de Gentile o de ewiase we no na o de agina ma bibi sana so oyusu Israel ma Israel nso ejina wo se ewiase a Gentile nka ho nso a wo se ofre Israel se Israel ewiase a na o amfa Gentile nso anka ho de a na se o de Israel na ko gina ma bibi o de wiase na ko gina ma bibi abasa da ne enye wiase nyina ho asem na wo ka. Praise the Lord. So the world was good. The world without Israel is called Gentiles. Ya di suemu. Ewiase a Israel nka ho no ye fro mo amama mo fo sa na wiase nso a amama nka ho no o de gina ma bibi so bo so Israel fo wiase no amama mo fo nka ho sa na amama mo fo wiase no so Israel fo nka ho eni ewiase Israel fo nka ho no ena wa pata Nyankopon pata akan afam no ho mo hia no nso nti na sa say no yusu sa wiase we figuratively amen yes ewiase a eni ewiase nya ne ho Israel fo ka ho ana o mo nka ho ewiase ya pata no o mo empata bi ya pata ama o mo a o mo Nyankopon nya nka bo mo no Israel fo ka ho ana eni ase na Israel fo nka ho dia na sa wiase we wiase ban ya Gentiles na say ewiase Israel fo nka ho no e wa ha say no eye Gentiles me ha no nso nti memoa eni anti amama amufo no ye ne amama amufo no Yesu wuo na bebie kwa ato ama ye Yesu wuo no amebie Israel fo aposa asempa no ene ato o mo atwene na o mo kan wiase ne ho se ye kan wiase dia ne ye kan literal world dia ene ewiase ama nyina obi aka ho bi e ka cosmos dia ene ewiase ama nyina aka ho bi ne mo se ewiase no oyi ọma bi firi mu na de ọma aka ni de ọma aka no se de ọma gina ọma bi dia that time no na wiase obodi wo ho no ena nya wiase agina ho nyina ho asam no wo ka e de se na wo ka se wiase bete e se bia obi se na medical maybe osua se obi ya press conference kwa no a wo se de mama wiase ate ba de ba bia wo ka se na e ka wiase ho ntino ba ne wiase nyina enti wiase a Israel nka ho no Nyankopon asem no ye fa ne Gentiles na yen so na saa mre ebade mabro hu so ntena yenya nkwagiye ye na Yesu wuo ne yagi atomu ye ne yagi asempa na die na Israel fo apo asempa no enti ye ne yagi asempa na die no ye ne yenya ye ho no na o mo nya o mo ho no na ofre o mo se ewi ase enti saa ewi ase we na ye kan ho asem no Israel fo nka ho me mfansi adwini mu amen good. Ana fe ewiase a oka ho asam ne yem se ka se wia de nti afre amama ni wiase no aye wiase Israel fo nka mfa nsam adwene me ka amama wiase a emebi afa hye wadwene me se wiase bi a Israel fo nka ho Jew fo nka ho ana tu ye ka amama wiase a ne ye ka wiase bi a enim Nyankopon na ensom Nyankopon na ennam na kwan so sai wiase wa ye ka ho asam no enim Nyankopon na ensom Nyankopon na ennam na kwan so sai wiase no eni Nyankopon ho ni mo de oni omo ye saa wiase no omo ye de omo pe saa Gentile world no ye nim Nyankopon
na Israel de no omunim Nyankopɔn te Israel fo wi ase de omunim Nyankopɔn tetemire mu no ana amama mu wi ase no so de ye nim Nyankopɔn te amama ne wi ase no ye nim Nyankopɔn Nyankopɔn ho nim de bia ani ya akwa mu ye nante na kwan so eni nti na ofre ye Gentiles no te Gentiles no ya kyerɛ asɛm mienu Gentile gina won sɛ Gentile e ka amaman ewi ase a wi ase a Jewfo enka ho ene from Gentiles it from ewi ase omo wi ase wo ho na ana ye wo saa wi ase no enim Nyankopɔn saa wi ase no enso Nyankopɔn ba dedikai no wo fa ne dedikai dia a ewi ase Gentiles no ye bo Gentiles ni ane ye mo nyina ye se ewi ase ahemfo nka ho aha so Israel fo ka ho dia ana won timi refer ma Gentiles bio so ewiase Gentile ewiase Israel fo ka ho no anya Gentiles bio and then a physical world name Bible no so oyi Israel fo nko afiri mu na o refer ewiase e ma wo mo aka na dia na e Gentiles ba kono no ana ye ka Gentiles so a Gentiles refer ma enkofo bi a wo mu nim Nyankopɔn ti ye amama ni wiase no ye nim Nyankopɔn ye nsom no kura Nyankopɔn Yehova ne ye nsom no ye nam na kwan so ye ni hu ni modie na sam bia ni ye nkyai ye wosum mu ye som ye abosom he de ni ankase ye pɛ na Israel fo wiase ne de wo mu nim Nyankopɔn wo mu de na wo som Nyankopɔn ana Mesiah no baaye no wo mu post a Mesiah no baaye no ana ma Nyankopɔn twa na ni behwe amama mufuo nti amama wiase no ye na fa de enkwagye bia ba ma yen edi ye ka amama wiase a na se ye ka ewiase a Israel fo nka ho ana ewiase a enim Nyankopɔn ewiase a enim Nyankopɔn na ensom Yehowa Nyankopɔn na esom abosom bia a omopɛ omosom nyame bia a omopɛ do omopɛ bia na omoyɛ omo ne ye efra omo amama wiase se ho de Nyankopɔn bia ni ho omo ni Nyankopɔn bia tinyanya wiase no ye mamufuo Gentiles no na afei na Nyankopɔn Yesu wuo no Yesu Kristo ni ewuo no and afei aka ye ne Nyankopɔn abomu praise the Lord. Very good. So first Thessalonians 4 5 wa so mumu bia hu so benya ono ana yere ahote na ni ye kwan so enya kono ani bre mu sa amaman a onim Nyankopɔn no nti ye Gentiles no ne onim Nyankopɔn na Gentiles no ye so Nyankopɔn kora no a ye da so ye Gentiles enya konkon ye fam de enya Gentiles bio but location say enya Israel for no de da so ye Gentiles moti ase ye da so ye Gentiles because enya Israel for honam fam ne mo Gentiles ya na gina ma bon ne de ye free sa ye free ho ne mo Gentiles e gina wo say enya Israel for ne da so ye Gentiles ne mo Gentiles e gina ma bon ne de ye de ye free mu Yesu wuo ni nti to afedi ye free mu to mo fan se mo adwene mu amen ti Nyankopɔn apo Israel for enti emra menche bia wapo Israel emra menche bia me dia sempa na wie de me kire mo ne se amama wie ase no Israel for nka ho enti ye fan se adwene mu so the world ewiase a Israel nka ho no your friend say the world without Israel is called Gentiles and a world without Israel bia so the world without Israel bia is used figuratively. So what the Bible no was separate Israel free mu dia and then say we ask na obodo no enye we ask nyina either say we ask from ba bi na ka ho asem anansa sa ekuo ni nyina na de odi obo we ask ni din no odi agina ma bibi and the we ask a Nyankopɔn we ask a anya hunya we ask a yenya nkwagye no we ask yenya fa ahodie no na we ask ban ya Gentiles amaman wiase amama wiase no yenim Nyankopɔn so the world without Israel no wakan wase na sai wiase wiase bia de obo oni ha sei no mfa nse mo adwen na me de besie wiase obo oni ha sei no wiase Israel fo nka ho ye na empata no yenya Nyankopɔn aka yen ene wakan yen abomu ana me sa akire mo say if you no de no kura ato nkyɛn ya ba bia say use that say amama mufuo no a ye agi asempa no ye ho so ye ka wiase ho edi say ye agi di kura no a wiase na agi adie
So Israel for nkwa ho asam na waka nso a eno so ye wiase na mom ewiase Israel for nka ho munyina ye se ede be ya na ewiase a Israel for ka ho no e Gentiles ana mfa nse mo adwene mu na ewiase a enim Nyankopɔn se frɛ omo sei Gentiles ewiase na nka enim Nyankopɔn ne frɛ mo Israel Israel for wiase no mo nim Nyankopɔn na ye wiase de ne enim Nyankopɔn ne frɛ ye Gentiles no ti amama wiase no ene eho asem ene aka no mo me nsore yedi asaka sie ma wo ene wasem aba ye nkyɛ ma asemi ngoso anye nsira ene nkwama ye da wase o Yesu din mu amen.